ele acaba com a ação. Mas já para comprar ou assim. Nós vamos lá. Minha mãe não fica assim isso. É uma tonca. Se nasce, uma pessoa jo. Ani abusia wa baba tia ye bia no. Wa oba ya, oba tia ye bia no. Odi do me mo do no. Esansa ya tinase, ana se tinase tete no. Besrawo abusia ko se mo nyina pa ba. Mo nyina pa ba. Ni papa ya na
Say magazine made, say Bruni dear. Brani. Also, what in your call? India mechanics. Dear, Miss Soon, a gumimun, Usma, a pea dear, and can also move Boati. In near a woman being come. Share. Dear Bay. You also are done on top of no guidance every on top from Swato. Then you see a baby when you ask the army, so you ding. A dear a year pound at 3 years. Sulu Bismuno near Crocono. If you Yabano not yen ding, sir, Papa Nimuso was and Q. And he Abacoso up on his son Q. Now, artists and the celebrities are Yabe to make the Yaseno. Obi aba obeso mu kakra na yaboa ama yeni abema kojo na chiri kura no atumi adimu teacher fo no ebi aba kojo teacher fo no omo ba e be frɛ ana afin so kojo school fo no kojo ba fo no nso no se ye nhyehyɛ ya ma na to akwan se nipa ne dɔɔso a ɔmo ba mienu miɛnsa baabi a krachi ne kura nsuo no ɔbɛsɔ hɔ abusua mpem konwa bɛɛ 9 ana enum bi ɔmo ba na ɔmo dɔɔso a na ya ma mu miɛnsa na nan bi atena se ɛyɛ yie ne yɛyɛ abusua okɔ a wonkyia mama akɔ aba na afei yɛakyerɛ ɔmo baabi nso a yɛtwerɛ saa adeɛ no ɛhɔ nye condolence bio ɛhɔ yɛ nkrataa foforɔ ne yɛakyerɛ ɔmo deɛ ɛyɛ wɔ hɔ bi wɔ hɔ a ɔba onim de ye wo no atwa mu kɔ enti se school fo no moteme nka ko amoba ye no ye wo ba bi wo ha ye trensa bode ye ase brofo pa no nsa bode uduru ho anu atwere kwa chi na ade efe nyina no ye dwekte ya ana sebe mpanyesi ya de ye wo ha se ye beboa ama kwadwo akiri akora kama intimi nkamensa mmebu nyina ho nwenwene ho sa ye metima ye dia boa no enunti ana mma so no councilor Lutro tonso wa ha ewu mu ono nso beba abeje no wa NCB kosi se abusua bem ye kwan se mre na so na ye me muso edomase krachi ni no busu a odi nsanku ni no ogbo wani na obesu na su anopai eyesu onem salenko amsa ba no I can't say, Miss, I'm almost so many tea. I've been anything can you come up to me.
Então, se você vai subir, ele dá uma só. A gente vai subir a sua, mas não vai no dia. Wow, bisu. Vai no susu. Vai no dia. Emrantia ne ba mi ko to picture ko bi ko na rabo. Yeah. Sabe Sadi ko e kwa.